Officer of constitution, who can away a Furaka, who vote and a Pocoy Fundaka. Yes, your Bible says, Fundaka and Yari, Fundaka and Yan, and Bible says, or sit Roma, no grow for no, she had a surface. We will go forward. If I pay nice in the roof, you're not quiet yet. It's your room. Bishop Kwane de too much too much na asafu ni nyina kra no ye ka branch se wo we ase nyina comes bomu a say ne stamses ka pudo we e da kanema ho e da bishop se konfanko Ex-gracia we de anodi mo hwe na mo consider apostle hwe bibi hwe papa hwe na tifi nya botra kra na so fugye ne nyina ne edi o wo so braba so Bishop Shebra wa dia suma safi. Hwe suma wa sum nipa wa safi mu. Ne kwana wadie edodo no wa dia suma safi. A wa bra wa ye nyina ye ho. Papa sese wa ba akora. Wo ko akotena fie. Ontimi nkoya adwuma bi abio. Sabre ni ye gya no kwani. Ye de gas miensa pe. Ade afie mienu. Ama ne 7 billion. Wo se edoso sese. Sika we ye sika edoso. Na papa what's am kokoye aduma kofra na enti be dem susu satwa bibie eya se ade ma me madwe no ne mo nyaadwene se ne ma na doso nukure ni doso yenya fori foto okura te sei na ya kukuru ne ma doso puyi se bishop fako nukure ni e wo se ja okwan feso na enso se de epese de ma won de eburu ya ho de so anyo semu a mi chinya kupo mo blocos esnese sene ba ya sanse mo yeke enko fantu so anso boni bia anwe dise apanfo na mo de sa enhyene ba en efo ba bi eye ana efo so de pastor so eka eno so eye ne mo mesese sene ba ya akufa basabase bia mra ya tirase na ye hwehwe enyemem na se be hwehwe bibia so mo na ba fom a bi se ebe boye ama ye nyeskel bi de di aso adwuma ama de e peso de ma bishop no entese ya adwuma na se ye hwehwe ni ya ye be hu se insese o se ye sunsun adwuma ye ye honam adwuma ma ye kan hu se Christ na afre Christ adwuma ne ye ye sunsun se ne be dachi ye benya enkwagye ne nya aketepa bi afu na mo anya honam a ye ho beto ye na mo de mesia ne se aso no beto no na bishop so entese so be adwuma ma ye hwehwe bibia so ye fa ye ntu ye se ne be ya nye ma ye hwe no sunsun ane honam be tme wie be onyame asofo eye se wachire madwen
fasa asemi ho na no kwasem ni me ho abo me kakra ebi se benfishi aduana miensa me de atra onyankopon fie ahwe onyankopon asafo no so eno masofo enkasa nkyere mi sei eda na no kwasem ni eye efie mienu a bebioku a ye pawo ye se wo mu hwe se ne ebeya se sofopon kwa obenya Ex-gracia bia me so me de bekwa akwotre fie no maso adweme se ne ebeya ebeduru baabi wo bi humi a won ka se hwe papa de ne nkwa na nyina na ye onyame adwuma hwe se woni nam mobo nti no ene wo kan se won ma me fie mienu ba ko wo headquarters no wasi ba ko so wo mi kuro mama me afi obema me ka miensa me yire e de ba ko ebe kwa aba me so me de ba ko be ni nam na se ba se mi konam no masrasra afufro nso a na eja me de 4x4 no cross country car no eno so me de akọ ena wasi wo ma me sika be opepem anson 7 billion Ghana cedis enti sani amoka no me mpese onyankopon fie basabasa ye bia beba ho enti samo a moye masafoto no me ne monye akinye mo ankasa mo nka mutrim pam ho na gina ye bia mo besi afa ho no enimi ye se ebeboa am onyankopon asafo no enso awie peye eya the fact say bishop odu adwuma eba wie na wo ko ho michi a ese se ye ja wo kwan is no in doubt bibia da wo pefie ese se ye ja wo kwan but abrofo say you cut your coat according to your size say ye yati na say at the end of the day and for community ma mfaso bia maso ye nyina ya dance for say this year youth camp meeting and to me amaso women's fellowship camp meeting and to me amaso because asafuna and to me anya sika an support o now we are financial constraint na yo now be ha okosi efie timienu ade ma bishop one man cast me ensa 4x4 so kan why akokora won to me nko chinchin enti ne yeto nko gina me what the 4x4 ko house okwa we dey yes am 7 billion aja na go first can we e passa e den office members ebeka on ma kai on office e TNT ene e bass of die ene wo tira wo be hu se wo amro ba kra ba sacrifice abi wura of die because if at the end of the day wo be na cash mienu ne cash miensa ne fie mienu ne 7 billion dia na e be wura to me say enya say e bia me against no that is not the case but I was say you according to said the bear a chirasem and for how Bible say yenye bibiara wano ne kwan so ye wade nyina ho kwan so nye ni na outside the Trinity home cry there it must not happen and you won't consider Pastor James father. Oba, Pastor James. Pastor James, why? I didn't know why. Pastor James, Ex-gracia ya. Meni asofu ya ka ho ase mama wo mu nyina no akoba nkrom. So mo de be mayen. E de ne de mayen. Efie mienu pe. Cas miensa wo benya baako. Na sika be ye opepem nso ye 7 billion pe. Pastor James de tata be bom se po. Hwe so for you na no makasa ma mo biati ase Pastor James baya wo so wampene ama se si a chese mi pre nyina be ye kwa ya no aduane be boye ne o asema aba no hey Mira nessa Pastor James won pe bi mfanye no ni nyina to ntwa ente sa wa popo na wudi no watare ne so e be obaji wo de ahye ami anu aduane aboye se twe de ampon ti ase na me kra ti ase ono wo sa me wo ye me bishop no
onyi mi mind na Pastor James etimi akon atia me hwe me ka kire say onyankopon no ani di esi na hususu aso e beba no so no e onyame dia nti no de enha me kora ma me mra Mira, ja no. Ja me kan hey, Pastor pa. Oh, Debbie. Why you no mini. Oh, yeah, nyame adom. But it was with you, Misuse. Okay. Ano pa di nya bone. Be ba ko ne apam school fees. Ana oba eche se nyom ho chimi ama ntwa mania nso obi aso. Che se wa onche na ese meba. Na mbi sugus na obo ame. Ne sa dia enugwase aka me. But ne sa dia ba mo ame dia me hu ye meye. Cause me no bia. So the minu san ache uni bibia. O mo dia na bo ame. Sawala ni. Oh, transfer. You see, no, me more besia na say asolicited na open. Oh, the baby say asolid di moi. So di moi di we dey omode na boa. Now you see, in case me nya dem wada be na de beba. Oh, fan say na uchi sene. Na uchi sene de na me show some saka. Be be also. Ana papa na me jana me de wade bro. This woman say, she ade ba ko stadium say. Obi dis kama. Ebitira da obi se mfietu. O misaw. Ada wo do nsa be kante ne pe. Wa hwe da no wana sesa na wo twi mu an. Pan ba be busa. Na se no kwemu. Me betam sika idi ama we. Itan ya e bia ye na wo twa na se na wo twi ne busa soro fo hia. Mi so pogu. Fiscal bani hu si di bisia ye no. Bana ban sa na me yende. Na mi ko yiwa ma na se me beji atai. Bazel Bugasen Yakofaba. Pacho. A massam no message. That's an aquamuku. What did I make a child? Only I met to us about no more medio severe. Mark, for ye no free aqua and Kodanimuku. Oh, there be a massa. I mean, a massa. Where Sichina, what? And then Mukuda. Send us open. Yeah, and Nesca baby, no, 80. Can 800. Oh dear. Meanwhile, I wouldn't be as if I was bloody in the paper. Eh? I would tell about me, Chum be behind you. Mimi about school fee the same thing, but my coppers can be able to cook you. It is my baby, eh? So she eat it. Yamisha. Oh, and they say one of us and one. Yamin comes one of us. Think you wouldn't be ban, be jake, not the Abba. But will be a year wine. I saw me. So dear solicitor, every bobusian, a wasafu. And try you cry. Now the copabusian. A child shall be with you, but one busian, we have one busian, the heifer, and I saw him of your vehicle. Medasi bebre. Ye me den say wan kasa medisi karo de momno me dia bo besia na besia no se be enyu ni pekunu na me de bo no besia ye nia church members bia ya pam ne be school fees ani beti fie be bia ne be no so duru no onko ye exams enti ye hwe se akola ni ntra fie na ma me se na ma me tra school I saw them answer me to connection if say I saw ye ni hwe se ye bobo ye ho ye bobo anunti eno ni bebo ngo mane no metime boa minim pefe se ayir so abia na wika na se dafo be se odi se pepa enti so so no kwanya mien se eja so no se kan de tawo dama obi ho chine se se mfa mo adia ye nyam so na yeso ase se ni obi akon baabi aso panyi ukasa entwa ye asore sika no enye enti wo mi achicha ma asore mo safo eni mi nwa ya adwene se asore ba ho akye no no be so akye no no is can be my so from to school fees a nganya bone ana ti nyanya bone atia ye nyina ye collective responsibility for this church na so yiska amobi a otimi moye mu bia amane na obeta o ka se enya bone bone pa
papa mo kyerɛw asɛm no ɛnkyɛ yie nanso so yɛ asɔre bɛɛdi mo yɛ ka asɛm no wa na nyɛ bɔkɔ mesrɛ mo nisa di so me de kyɛ no wo so be brɛ me atmure mu ntwa so ɛnɛ na ɔto yɛ behia na to amfa ama mia bebe menye sika bebe betue sika betue ma afi me tama asɔpani unim sɛ wo awo botom sika ada na wo amfa botom sika no ama no na de asɔre sika ɛna ɛkɔma ana botom sika ni nyanya ready tia asɔpani unim hu bibi ana oh dabi ide me mu bi se sana no me kan de ya na so obi wa so na ho kye na mpese be boande a ɛne be hwɛ so obi nso wu ayɛ tadaka obi wu a efu ko wo ne yɛ te sika de ko tadaka se ko sio ni kwakɔ na kantum de ne ho kye no ɔte ase ade de sɛ me ade nyam so no hye yɛ wo asɔpani obi wu dia ɛyɛ constitution na so ɔde asɔre sika bɔ bosi ade ɛne constitution bi me fa mo be sion ma fa mo be sia me de boa no it's a help asɔpani fo sɛ me frɛ mo nwumre yɛ anya bɔni yɛyɛ crusade bɛɛ bosome mmiɛnsa ni ɛno nti bosome yɛ yɛsi mu ɛsɛ yɛhyehyɛ asɛmpa trɛ dwumadie baako ne yɛyɛ no firi dwoada yɛ kɔpem ne efiada sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnya akra foforɔ abɛka asafo yi ɛno nti na mefrɛ mo anwummere sɛ me ne mo bɛgyina hɔ sɛ sika bi wɔ fotuo mu a trɛhyɛ ayi aba ne yɛde akɔ akɔpɛ nkonnwa ne yɛde aboa dwuma sɔfo asɔre de obi e pasori yi a obrɛ so pasori yi pa dia benya mieni na so crusade dia wa akɔpɛ obesia efa kɔ crusade ne mmom no me mo ati ase pefe sɛ asɔre ni kapre kɔ de ba boa so fo se kɔ crusade na ebe yɛ ɔka ogbɔ besia bia de kɔ ya ebe yɛ ɔka ɛna sɛ kɔ yɛ so sɛ emfa so bia be me sɛ mo to collection so no si asɔre de yɛbɛgye dia gu asɔre futu na me ka mo ati ase sɛ asɔre members yɛ wɔn nyɛ members ketewa yɛ mente wɔn mo a asɔre be gyina dɛn ku sɛ de koe obi ansakra yɛ ni ka prepare wa tɔlu me catch your play me catch your skara me ko so am say de me nwa kan e no kura me fo no so pa ska bia ni foto mu a e betime yɛ ma se fa kwekusi ska ni ho oye kusi da ya akrai ebi ma dade ya no mutim yale dade ya no mudi ba sole yale enkoye e di so ka ko kusi de se ni ska dia ene so fanya de be ye ska bia ni ho e ka mo ati ska bia ni ho Mr. Mikase asemo treasurer kan dani kwa so pepe HSA se ye futuo mu nye so we share the last crusade yeah you spending a lot of money but resource na ye bibi kiti bi eti message say ya twentwen so na emrepamu ya ye crusade na say the futuo no mu nye yo sofo so beti ase a ka crusade ni de yenya ye sa bere ye wo mu nsuo to saa ye ko gyo se ye nsuo boku ye saa ye nye nipa kora de ne be ye ti esra o ti ase yenya ye wan one person is say so ko be na ya not ni nyankopon mo sare baafo ti nyame wo sare baafo a obi eni wo e ba ko jira abonti e picture won mo ka so be free free ade aba oba sori mu enkoso bi eni wa mi hu abayifo mo na sa sori mu ma men kasa enkyerɛkyerɛ paa me dia ma asɔre mai enkyerɛkyerɛ ba biam na me fa ma asɔre enkyerɛkyerɛ dia o ma ko tu mu fo fie enkyerɛkyerɛ me amenya so betimi akyerɛkyerɛ nanso wo yɛ so fo dia ka wa hyɛ na bibia yɛ kɔfa wo asɔba no bi akwa de odi wa tɛm so fo de onya de eti de hiense ko ayi atwea mantis ko bom paye ni nya me metwa mu na fa yɛ sense na so ni nipa mrem ni ja crusade isi ni ka prepara pastor crusade no die nya nanso this is not the time for it. It's a time for no money. It's a time no money. This is not the time. No money. I'm telling you blackly, no money. Asɔre panifo asɛm a mekopa jaba yɛ de asɛm nyinaa madwene ho sɛ mommoa ɛma saa asɛmpa trɛ dwumadi ɛnkɔ so ɛsaa na moka yɛbɛgya yɛato hɔ ho sɛ nyame adwuma na mompɛ ne yie na yɛtwa so ɛwɔ de ɔnya yɛbɛyɛ ɔka wɔanya na fɔ so yɛ yɛbɛyɛ ɔka wɛyɛ anɔpa yi anɔpa yi deɛ bɔkɔ nnɔ nadwono oha na your friend bon mama ne se woledi nti apokra
na kroma admit no hospital. Nti me here baby kakra. Esi deposit bi be 30 Ghana cedis. Se me nya be 60 Ghana cedis a ebe bo no. Be dia koso. Number 2 is canon. You say, me na me mo opesiana say asori sika bi na ope. Sir, we no dey asori dey kakra na okono na opebi. Number 2 wa mbia no woni checkboard for na adwere ho. Eno msi bi hunu ana say we wa no waba. Baby ade akofri dey. Eno na dwo na ade yisi. Ade yisu ye crucial. Na me dem akofrefre checkboard ni adwene ho ansa na ye dey abeto animu. Misra wa pomode ane boa me. Crucial no ase ne sen. Ye ka crucial say impofrim putupuru. Sen ni crucial no. Fine. Obaka say me ma obi nso sika. The same buafu ya wo kan bia, the same buafu na no so effect no. And so the same crucial. Me man sika bi. Mo hu me mobo edi manim be ye from kasa manim bottle. Say the sebe minimi nyansan because of some discount money pan say ne ho akyere. Oh, Ada, some me different. Me a suffer. The mama do me you treat me different from my sorry man. It mean to me cancer asim. Say sika tie sana bo hatie. Koto de ne botwe, ne nyan say the wonko. Oh, say the same problem na betu. Okay, fine, YENFA NTO WOSO. See you aka. Oh, you tell me ka. Very good. Say baby aboso me na duru ni ntina ma. Mo. Empanifo say ye ho be kan nti ni tie bowre. Enu nti na bank wo ho. Etua aka na de bi akoto bank because asem bi etimi si at any time, any day, everywhere. It na me Misuse say enye say kwa na ka be ka kire me. Wo hui etua electricity bill, water bill, aduane, aduane be fie ho. You show my school fees. Must etua. Aduane e be fie etua. Electricity, water. Ese bibia mo de, wo de eye fama kwa. Se be petrol kwa de beni nam kura no. Ye to edikum. Ye to collection so la be. Wo ntubi. Ahoche be ne se ba so. Ye adwuma ye no. Anu abi ni sa adwedwe ma wurum kakrakra. Ye be tua asore. Wo to collection. Ye ba fori obobi. Mo di konye na gu asore man so. Ene to abodo gu ensu, to abodo gu enti wodi ho abodo wodi ontu mu bi ensemda. Enu tire be husofo bia do na nya wo mo. Koso itrimo dene. Sofo be picture kan Bible mu asemi bia che wo se papa yes onu nya bi da. Tie da unya bi mami. Mi ko nya wa he. O she shu pata. Me so men kan tire wo. Bibia wo shu atia. So be when you stroke. Yeah, Mr. Kwan. Hi, bank. Kwanda ho. Na mami ko ma wontu. Kwanda. She, se de sikati no. San bo hatie. Iwi aso oto bobo banya. E san ba so. Obi no odi nse be nkum chi na se. Ekura kwan. If you are so man non twankwa wo so ntwadu sedie wa mama fa mo bi no wo so me fa ma wo to go nso what all the time eba no ko wase ampai wo sia mo a odi na bi sia na yase ampai no e tell you me ase tietia Aka amebra. O ame o ya ka amebra. Anapenda sema ni o chelo. Atuli ni enipa dotie futu. Rasa ki o. Rani mama edikai. Yeti o
Mira. That's it. Mira. Nothing. Nothing. Oh, feel so. So kwa sorry an ka obehu die sin na. Anya one na se me ntwa na me kan ne ma no. Me so kwa sorry an ka obehu die sin na. Mira da asam na. Kwa separate bi a tofo je on bi. Oh, so me nka kwase. Me kasa say. Kwa separate bi o do preach. So ka. Bible say me nka kwase. Obi obeka raka bia, obedi for atem. Ene Hebrew for ne yakopɔ ka kire wo. Se ko dia de ni nya sorry no. Ekuti ase. What be fear about the skin is my skin? I know you did to just on the Bumakutia. Now, what's right? We must suffer by now, one or show so. To the Bibian faction, why? What says no? So said yes on now. So I saw a penny or so for me, I saw a penny. YENFA Foundation members, you have to see us so. It don't be Casamanic. Yes, she. Cause you put us all them will be a D, will be a Jemmy. Menanti na mata. My ferry. So all your big fish will show my members watches and a big hook. May you have to show them. I'm going too far. I'll go far. Because we turn around from the skin. I come here by Hannah. Yeah, me not do about me do about. Who be good many more say. Now I just our labor office. Our labor office. Suffer. Me do hoya. Yes, me do hoya. I don't know what you do many more say. Come here. Preach the preach here. And fa onyanko yire. And battery modern and no no what that's room. And they preaching here. Yenina yede ti ya yede sakraba asori mu ne se won preach anu a na me oba okuta me oba burum me oba burum aso pe ni me wasam e yen kwase se na akata nti wo nim nya tete do ye no anya ni ye Elder, now that preach ye, a general message or the mark the whole congregation. Elder na kwajima ho. February message. Anasa also fabric but woman. Na we dey say sembe na wo. Ni assemble na wo. O kese ni awoni pa de ho a asori bi bia hwedi ye e na asori de bibi ma no hwedi ye e ba e no keke kasa. Na say message or the mo bia. E o baburu. Se asori bi ye o baburu. So be jira che na be adwuma ko adi mu a ja sa no ma no e mwa. Asopa nyini nya abotre. Nyame asam de eba ma so ni nyina. Na ko de wagya ma ho sa de wa e bibia na. Adwuma ba ya preach aka ho asem. Adwuma ko gye ye friend say antefie ku ye ka ho cham. Oh, se cham. Ye ni na class ni ye ka asem no. Elu ba bia. Se ma o kai asol ba obi na mo di matam. Wo di matam se no wante. Minya, ene ya dwene. So fast my card one can ye. Asma preaching that am ye kura ntwa ye. Minya ye ntina wo ye sa. Di so person pa bia ka che ne so so ne enko. Na ya de wanya ne ye. Aso pa ni preaching dia yampa ho chaw. Ya pa chaw. Mi pa chaw. Ya de wanya ne ye. Sa ne ye. Wanya ne ye. Dabi men ko mi pa na me sa mo chaw da. Aso pa chaw. Sam na me kan. Na me dan ma ko pa ho chaw. Si yampa ho chaw dia, e ne me pa se be chaw se. She preaching ye. She preaching ye sana. Ya me ko asa preaching dia. E ne ye o club akwa me ke ho. She preaching ye. O ko school. O ko ba ku ne enye school of prayer. Business the part of prayer. Asori, who you suffer na be tell her e ja be so. Who tell you so. And so but tell her. Mo asori ye dia. O second preaching. O preaching ye. Masem wano. Say wasi what preaching na sabi e wo no nka be ya. Budi e pacho. Na faso. Sam ko pasem wo mo chawa. Na chese me no. Me mpa mo chaw. Asori na mi asem. Ni no. Na mi asem. O pa ho chawa. Na to be class o ko fa try di so kwa ye be. Bide me ba ya eni man kitwa bi na enko yi. Na wo se mitimi betu mo nim. Se mpanifo se samani atimpani ani mu a ibi nyira. Na mense mi nyira na fa ye sofo ho. E pastor set. Kunya mi anim. Odi sikasem ha asafo man. Ayesu na otwe bia oba. Ayesu na otwe bia oba. Menye sikase. This answer can so media.
na ye nipa ku obedient no nukuri nyame nim me mano ne bi oba bia so me fanya sa kwan ede nsem bi so etimi de ka mokọ na nukuri nyame so obeka ni mansa amfa ama ne dia okogina so dem a em se duro na ahọ ne nyame ama ne nsem a won kan kire me efesika obaji ye na manfa ama no afoba Confrontation no dia adwan ne timbi die timi kan bi waka kwasia no ko to free Bible so enyame na meka Bible na eka ba san mai di na mitiwo o timi kan waka so je ntwese na kuma mu se nyame bi ni ho wase nyame na meka Bible na eka ko nyame anim se de esi koso no se manhwema no eni me mpani ni ya mi di so yi a ese me fika me friend na kasa ne kuri nyame anim enkoye papa ina wase mitimi ba na mbetum ni ko enipa bia wura timi fiza mbetum ni mu a yensom no mu bebe ma bia to yi ma so dua ba me nyina timi ato aso no so timi ba ya sebe ba no di kakra me ba enu ani me da mo ase ye na wase asile so for set the any scase me na kakra but se de tie bia mpeni fodu tibe won na ya pe asem na to de ya besere se obenya abotre sepa se obenya abotre na yeshia e wasem yo na bebia e wase de yetu ye de ato amaso bia ba ti abotre ana ya besere fu nche so ka se yo na kakra na se kire se se fe na yeme se panimu ma tifi adu sei e ba betwa ntrato osofo sei sebe me beka na mo ka kana ni mu a mfa so ben ni me nya woso na me de me feel say me ba me di ya to yi ni so ka to adwumi on na se me be di ato na ato no so de bia me na no enye sa se bia se mchire wo osofo se na o kana se minimum no oni patu ni sisa eno dinam se me na ye me no men ka se de wo kan ye no kura na se de wo kan ye no kura after all do was baba ye ntie free na no ye ni ye me so se ubenya bitre se de wa ba nine e de beto cancel ni mu no e good step tie sre so ubenya bitre ni betie free ono so na ewia be bia yie da ni e de ato enda goku anya bia me pacho muntua ne kana ye ntwa ne kase mi hu de yenye ye twa ne water bill electricity bill aduane emekofo de ko na wenum de ko mi akasa Crusade no bitu kwan a bitim twaduane de ba di petrol a wo de be rounds krom asore ma eto mi akasa kwa mehia ne personal no oni apostle we fato ni nyina ye timi hu die ntia o yesa wa wo sa chase kana fe die nti no self free sa passe ya sori sika ma no sani anka obeba ho se enya bia no enya chase kan bi because aka sa ma diskadata ti wasemi die danye se bia ya jo anwasi bone ne mom wasemi die ne ntiase no ye din kakra nukuri nyame enum udi sofo de bat adwen no akakakra wo form kakra di ntia me kana sa ne sen mi sika de mi sika so stumi nto no ntimi mfa ne pe me ka kire me se ma me sika 20 million for sika 20 million chame anata for ma me bobom be se otimi ne mu aso sika do se nyame nkomedia e ya so ni nyina dia nto wo so tumi e no no so no de ya no to so tumi so timbe ne be kasa e no ho asem pato timasiye sakitie if you want to be man who can say usika na wono Mr. Poku ma bombe ma mu 20 any be nya possible no mo badia e ya so sika ono so that so na no it will 100% correct in sure with that afraidness so catch me say mami say sika we Eda Poku
das. To ensema wedi aba. Na ayese o wasama aka no. Obua, se ehamutina wedi aba. Ana me boa. Sa. Na se dem beni first guy no, osi utu momone efo no. Na utu okra na se jam so efo. Na edapoku mani san o. Se de yana ebinim ewo ho a omusi ni asofo no eyen asomani bi nse wo edue bu kakra edapoku mani san se wa wo ena wo due bu kakra se bi asofo no eye bibi kura no a kutu se chance na se wonya akonya bia emfa enye bibi ma ono ano ento no edapoku se me ze kan se mani san Bacho. Wani sami anka me pepa. So wani sami anka me pepa. Asem wo kan no. Eye ebe anase kasa kwa. Kasa na apoto ka chem no. Ene wa fa no ntoma. Na ka straight je otum ka jem se openi watam na yem kwasese so le free yakọ. Ana to openi wajimi wuni mi nyansa so le free yakọ. Yes, epoto mama kasa. Allow me to talk. Eye kasa kwa. What feel kasa na apoto ka chem. Kasa feel na apoto ka chem we fa no ntoma. Actually, me pay mono. Any kura mo 47 years. Wache wo. Aso bele si wono. Metimi akase, me nko metimi na ke metimi akase me kwa mpo bisika. Bi esi aso de esi. No be school. E school de mo bedum pempem. Enti mo di mo for school no e me ka ye hye. Aso de ne mo hu ka create the whole ya story. Ye ya so da ya so da ye di mo pa na me boa. Ye ko dia sase me misika ne aso sika so me misika de so no du tuaka. Se do to fo no wu ye. So for takora owu satam. Sika ni wontie di mpampro. Ibe dem so no. Me hwe me nyanya so fie mpampro entra enye ne enko atore. Me na me di mpampro nyina wu ye. Na start see si bro. Ada poku. Na to be da ko trevi ne mu na ai tigari se nya na ide. Ada poku. Wo pele yenti. Na wa pele nimu. Ya se mi aba tu ye nimu. Ya so. Ye tiena so pam. De besre won se. Ya botemai. Asem no wa beka. Akan so oye obi a ya ji utum yi. Nanso my kwan me enfre Pastor said Nanso ye mi sana no asem. Ni ye bi sebia e di yi atuye. Onyame asofo. Bishop. Edokoku. Edokoku ye obi a eninu ifri asafunase. Senia na o ka bibi no eye ho kwan keke eni enwuma esua yenti ena amye dru pempenso yi. Na ke sabre ya medru bishop yi ebia ko no so we ozari bishop o asafu yi mu. Na so woni nyina mu no senia twro ne kan wasi onyankopon fie ye wosika ye wa abo ye wodwete ye wodua obubi wo mubi na so ni nyina mu no ye di biara e bibi e ma na ye yie edogogu binini ye se wo be mu akoma abafo na sania wodwa betoa cancel no e ade a ye betra asem no so ye beto nsa frɛ pastor set na ye no ehunu kwaseme wasem no mu tini ameka ne se onyakopon a wo pa yen e ba na safo mu no wo obi asi regina bre senia e fata ye ma wa kwaba e ba enwumre ye nhie mu yase gina council no ehia esusu niema bebre na gina ya mesie ne se esanse pinchen a ekoso ewo asafo branch a wo mu no e ma wasu wie nwie peye na amanipa binum mpo enya ho kwan se obekasa etia onyankopon asem no na senia trono kano wase se esai obi kasa anane ne yeso
Oma enwan no mu ba kumpo yira Nyankopon ebe mu obu ho akonta na eno kire wo kra na wo nkwa wo de to yen pese asudie bia beda wo sunti no general cancer no ehia sunsem bebre ho na jiraya masie ni se e wo se ye you free asafo no mu na ye do ko branch foforo se ne be ya ni nyina beboa ama Onyankopon adwuma no ewie peye na adi mu enti jiraya general cancer no esie no. Oh, Bishop. Sorry, my brother. Abo domya noa manne domya Ex-gracia. Afia me se be koma. Na mu yi me frɛ. Problem e ba yen de se ya transe aka ho asema wi. Na me hu se ntia asa ba ne se. Oh, also for said. Ya transe ya bi no ho akwa akiri. Asema de bishop de ato ani we de tie na so ba mu. Free say ni padodo na ayo ho adwuma mu. Na se oda asafo mu na se ntiase anyina adwuma de a de etwa ne se o twon ho se be ya asundue ne pepe ye beba mu. Saset me twa dwe asi bibi su kakra. Me di se ubedi asofo no. Na me am se ansana ba bedi sofo no. Na wo butaye. Wo butaye nyina ne se ba hwe ma Onyankopon ahenie akoso. Eno ti na wo ko bebia na wo no. Ukura vision ya ti won ka dwumadi a wodie nyina. Na so so ukura sa vision no. Ese ene ehode no enko. Ese bishop esi aginaye. Se wodo ko enkrobata wo ba bia. So beti na so pem. Se the bishop ene kansere nyina aye adwen ba ho. Wa wo yeye ene asoro so yeye. Se wa About so me no ya adwen. Pastor said, ebe ya ati ase ni ase. Bishop o kan ya enka bebo a. Hu na ti ase se enipa ye no mo ti asafo mu. Wo mo sere kire ne enye o mo nyina na do ye ne o. Ebi no mo sere wo ma no kwa na so wo mo na wo nte. Se be ya enka to bo ase pa na dwinu hu ye ne ti ase mu wa so bem. Ka bebo a pa. Efri se enye de ye bedie enu nti ne ye adwuma no. Na mo makra ye betwea me Nyankopon nti. Enti ne ye adwuma no. Enti me makoma so ade ne se be ya eketi asem a bishop o kan. Na ka bebo a pa na daache won so benya mu adije. Enti ti asem wa so bem. Me so madwena na. Bishop ni general cancer. Send ya mo kan nyina no. Me jitu. Asofudie de en trafa ko ne di no. Bishop taaka. He sofo bone de wo ye dan ya obekọ. Na so panyi bone de o ti asafo no mu da. Bishop so makasa meso meti atum na mako amenu se nyame a wo de me ko obehye ne ho ni Yes. Eyema wa ho apa se wa kire wa honkokọ a wanya wo Nyankopon asem no empempi no asofu de ho a se saa osempo eti se beto wani asafo no anim na bia general council ni sigina ye fa transfer ho a ni abetia ne se wo se ne ma teme ho me kwotema sori nanso wo afem de wa kire ahonkokwa wa kire se Onyankopon honhom no wo so na wadi wudi dwuma enti yenso kanse ni nyina de aseda kese ma se wa masa o sempoi ankoyensa ni nimbebre na empo no afobu ni asudie bi amedayes enti ye de wase ni edikai na senia ebeye na asafo no entompan ti no senia nyame adwuma na tie no ebra ye do ko branch foforo no unua Pastor James eye miama bofra me de me se gu no so sra na share no sofo na nimye se ososuru Nyankopon no ani so ade hunu e wo no so eti nia wo ye koduru ye no nim se Onyankopon obeka no ho na wa hye ne den a hye ne ma na wetimi aboa ama asumdwie a ye hwehwe no etumi aba minim ye se afise se ososuru Nyankopon no nti obeba abeka kire me bishop ne kanse se no kwasem ni ba bia wo koye no onyame ye nwuma akese e wo ho no na Pastor James ni ameka kire kakra ni se minimu nam ene wo hia wo ye nanso bia wo ko no eye bia
Etimpa. Adi. Nanso minim sɛ ɔsusuru Nyankopɔn no bɛka wo ho. Ɔbɛhyɛ wo den. Ɔbɛmu anim ayetu. Na nanim toma abɛtɔ so. Ne nkunimdie ene dwoodwo abasa funu mu. Ama daachi bi no pastor Setimpo bɛba abɛsraw na anigye aba Onyankopɔn fie. Bujo, we say na mum mesomate. Says a branch of no we tough pa. Na so me gindi so we think already. Oh yes. Bible say ebra kala budin fie biana no won kosra asase no. Reported by and say anakaba no omo asase no so. Na omo gina mo anim omo tse mebe. Ti atamfo ntino omo antumi anko. Na emfie aduana mu achi anaka na baby emfie do wotwenu oginae ekokofa asase no Bible say bibisi ene hebon asase e kala wase for dia enti emfa ho ne anaka ma omo asase afunu se awrade tiase ye beko na menim se awrade den kunu de beba enti aga kan kuma to ye hia me ane se mo de mo pai be ta bachi na menim se empire ta bachi a awrade nti Amen. Amen. Me tia jama jatu mako. Se ora de tibia bi. Enso me das.
Mark 10 and then 46 go. Now, I mean, it's not for only of COVID, freedom, alcohol. Now, Tino, Baba Tino, but if you punch and assess it, Tino, already friendly, punch and everybody. Oh, that's it. We can have it. So the chimney sir. Oh, no, me be a go. Ah, no, mamma's hammer. Go to offer some more to change. My dear, Missy Baby, you free buy now, baby, I just saw my me found you conscience, so I can't be our no. Hey, oh, my moon, I'm a crowd. No more, I do want to walk home, some of you marshal counts. Hey, me the shop of the rules of my it's a Bible of so would you mean wow scarce so bois? Of Mamma was of so now wouldn't him say, I remember no more show me as of Mamma, woman, dear, woman, dear. It is a yesterday, so I never. And then Payanya dear, someone when the message is dear, and I'm I just want fire kiss. So my maid, I send you young kid before and your love. Shall also the love. And then I want her.
So my wedding. What do you be am cut you say baby to so na me say me ye funu nye. Eh so fa me no e dey tosi. E dey and I said this. Aduane obi pa yo se am just ono be ye me ma do you. Eh oba yo se so for ma me so ne be ye aduane am me say aduane be o se tosi me say ready yankopon me ye mu nye. Madam say me frɛ mo maba. Say my fufro ewo ahaide. Say ni musia na nso ni me wo e de ma asafo no me de tum anim. Say de be ya nso mo de mo adwen beba. Na baby say ye changes wo hono ya ye. Na say de be ya asafo adwuma e be koso. The kind say youth meeting days no me ade ne de sheda any problem bia wo ho ne mesre ne say ye be pempen fo mienu no miensa bi e de attach youth no say de be ya on be make sure say 7 o'clock and 7:30 and no mo ba nyina be ba no ma ye bibia wa no ma pontem na o ma kofie because obi o no mo a eso som so e wo fie so mo ba no mo ye bibia pepepe na se bribe mu a no ma kofie so akoye adwuma say de be ya enkofa o haw bia emra asafo no ana ye bible eda no ana ka mesre say ye peda no ba ko e dia ka no because one say ye anopa bible a obiara o ye office worker bia onya pan emedi ni che say anwumre friday no na a benefit o mo say de be ya afani nyina no e be boa ama ye sunsun adwuma akoso nti say obi antumi ama anopa kwada ne che say anwumre fiada no no atumi ababi ana mesre so say at least busumi bia ye be yi na miensa sunu ne kona wie ne na miensa twato no yenya ye ho e be revival na busumi miensa entem no aheda ye revival ye be tulipsa afro obi mana free abonten no de asema brain say we invite us of be free outside the bar and also the idea for proper na ye nyina yesuesua every nimu nti ne che say the ehia me pass see as far as the spiritual aspect of the church is concerned and it is a obi wo ho kan and I said the black one na ne che say nyina adwene amen amen so mo das me tie nyina mesresre sam mesese nya hwu utimi se adwuma no wonni adwuma no ye dia wo you obi obehia ene obi obefana saasi so ne wo de ye dia wo no ene first talent actually say nipa mi no kura gidi say enam so e be ye nipa pe ko ne se mo kan ni se o si share program sofo mi si nyame ne de wa brɛ o sofo ba ko fire me nkan na kira asem nkira set the bia me yere ya ma me ya ese won na safo wo da kro boso bom ko so pani me sharia me rane we no tua na hospital na beko wo mo pose na se die o be pesca die do di fi akura ko yakura na do di fi akura the last one mo ba ya na se enua pani ewu what is this o be pesca ko yi what enua pani ewu a afasa ko be sofu a wo ba won yehye wo so asa do ho ahye busuansem mu because sofu de wo hye a wo fa won hye busuansem mu because let you down adi die otimi ba no ni nyina be kre o twafa ase amasafu mai obi ye na wotwe mienu obekọ ni fie na ne tim owofuo timi di saa no be jabo piti a praise the Lord won timi nkata bo de what's it gracia one can excuse mpo what can so wien ka unu yen ka excuse what's that praise the Lord asori ma we na me kaka ka mu ye nyame ti mu ntino bibia obebe mu aye kronkron fruits obi nyame ti mu bia fruits no di wo de bancha pisie benku te kan ye mu a no ba no fafo e do ase nyame na do aba do be ye masafa ko so bia me
awoji obi no obeti ko tira ka fo safo require ye mpani fi why titru me ene ji mewu obi obi obeka bi aka wonka yo pastor edi kan mesamu akwa babio Eja. sabe wanu hwam eye wo vision any wo programs a wo dia to ye ni eno de nyame anim ni problem bia wo amen em se ni kwan so ano na de a me pese me twe wadwene esi so eni se yasafo yi ensensem ewo em se ekwan a wo befa so a wo di besi ano ni se wan kasa wo bema wani ada ho na wani da ho a nyame na me be ka che wo se we ana we ene wo wan kasa wo di wani be ku ni wo hu kwan a wo befa wo di besi ano kwan eti asama me wo ka che wo me da se akwa abaso obeni ila me no nya adwa asama kan me mfa so asama kan me ti wa se kra Nyankopɔn dum ye nya sɔfo papa sei ami ebe revival na se for the program to kwa so a uja sa so problem asole ban na problem nim am sɔfo no ne musa na wono so no enche ne ye so ye Holy Spirit direction o ma ne nya adwuma na wo sa de no bejaja yo anya me no nya adwo fra se ma ja me wasɔre mpanimfo dedi kan mede nyame ase se nyame de sɔfo abɛkan ho na de me kan se ebre we nya bra ɛwɔ se bɛge kan sensem se wɔ sɔfo anim ebre we nya bra ɛwɔ se bɛ si eniema ɛwɔ sɔfo anim adeɛ ba ko hia ɛwɔ se yɛ ne se ye di mpaebɔ bɛ ta sɔfo achi na nyame adwuma wɔ bɛyɛ no wɔtumi ayɛ akosi awieyɛ na tumi abɔ nyame asafo mpaye ne hia momayɛ mo mpaye enta na chi we dem penny for me sram munye ye papa ya no ensi boni the fact say problem ewo asafo die me asosofo amedi sofo che kakra de bia we esuafo e no mo ya bi osun eni esu aso abedu 12 so na bi das frem it in the midst of every 12 there will by all means be a Judas it is sorry said there by all means you nim say Judas frem it is general problem dem nim say bi wa but ni nyina na say ye nyina ya akwenkro ni ekura nyame asem ene mpaebo ne akontre mu a ye betwa afo so it is dem srem mo ma ne ye so for me that some make am fra and so dey for the to for because that be so for any am too for problems no be e be say be babele no sia no kwa be ya che e mo sa no so na o kere no nyame nti aye na was the time forget about points for what you if you reflect on us our points we say now what are you bia who could better points million anyhow but you forget about points and hairstyle and look up unto Jesus let us say la broscata masaka yatel masuka kabara yatel and we are friends sleeping without information and then we are never free now so okay and the answer so okay how can we are making this account to answer and you want to go for what's that come on and you want to go for masuka bayaba masaka to bayaba libra sukata yes Jesus yes Jesus yes Jesus yes Jesus yes Jesus Jesus yes Jesus Jesus yes Jesus 5 Jesus 6 Jesus now 7 my Lord
First Corinthians, and then chapter 16, verse 9. For a great door and effectual is open unto me, and there are many adversaries. Odi baye kasema opon kesia. Twi no grade o kire mu mane yede. O se opon kesia emu adwuma besoaba. Ebie amame na nso soritiafo doors. Sa epon na ebie no. Enu amu na soritiafo no so doors no. Ndi aye bi san say anyame. Na wabie pon amayen na pon a wabie amayen soritiafo mi. Ada na wankun soritiafo na mfiri ho. Na wamie pon amayen. Asa we rade we bie pro dia na soritiafo no so mo ye den ho. Esa say we ma me na we yete ase say e betumi esi e wa brabo. Aware kwa betumi abi. Onyame ya adom ama be ma bi aba wa kwan mu. No no abeka aware asem nche se pon na bi. Na nso se wan kantin anwo mpaya. Eda wodo wano be boso se won koyo ho ade no. Na de na sanjimi. If se soritiafo no kwan mu a on be sorry. Ama aware no asai. No ntine ese onipa se Bible say mo mpaye da yemre ho. What the moment a wo be bre e won mpaye bo mu no. Na wo masoritiafo no kwan. Am masori abam. Aba beti aware no. Timpese ye de sa asem we atue kotodwem. Ne de nante. Sisi ehunu se onyame bia soritiafo. Asa wo be koso abompaye a ono awurade nankasa ebe handle soritiafo no enyina no ne asemwa pese enne yenyina yibesua ne abam ntiase na onyame a oye empai botiefo no enim se obetie yen Papa Mbajo okasa yen mo na wo say obi o wono na okwa sorry and call Wednesdays or call prayer meeting Fridays no always say but say ebia na adwuma no so ne enye we say ya obend because so bomma the time no be close from the work you know and then sorry time no Wednesday teaching Friday prayer meeting and then share ataya and then mu guess ya mo be ya time na
bema bia ma na kwanu ye start asore no nwotwe a no nso mpamu akakra no adura so down obi okro no kokko de handkerchief no do pipa ayi so down go down so onye wo sha the moment abema bi be na kwanu no slow down. Debi papa mpacho, ore me fa say omo yesi ni adwuma. Uzo mo adwuma ne bon my Monday to Saturday. Eno bi omo mponte bi abaye 10 11. Ne no saa no ne no re be. Ade ba ko ani panche da nim ne say. Sini twa na ade ni nyina na nyam adwuma in a way. Because so wo hwasini bia I in mind that what they hear. So we the entertainment aspect free wa etufu pa. Nti sini twa etisa sorry aye. You pick things from it. So I say, didn't you know can you man? So we are saying no be the woodie and if you say, said the tone was in you, or quite would you was an abeto. Into the suya at all if you know. Oh, yes, and January to December, and I January to December, you just before I come to why you are not when your problem can carry you. Na doctor's advice or say if your man in training as a bit and also say when you fast say someone of the young one was in the all sentiment. Hey man, it didn't tell one great na bibi ya ni na ya sama iri say genuinely oh problem that's a doctor I catch us in dia and you know na make fasting crown fasting obet to me edidi anopa edidi awia wanwumre aduane say wo forgo now you enter into prayer the same fasting. It's a not short time. Depending on how serious the seriousness with which you are attached to fasting and the kind of prayer. It was a fasting away no o chekom empire any nyamia senima a fasting mood.
Baby,